100.5. RFM 100.5. So apagye Nyankopɔn din nokwasɛm na yɛma ne din so yɛ ne kɛseɛ wɔyɛ dada nyame a akyirikyiri woyɛ onyame w'anim ne wakyi nyame biara nni hɔ ɔdoma nkoma me bɔ mmaniɛ hallelujah apɛ me frɛfrɛ w'abra ɔkatakyie bɛgye n'aseɛ ɔdoma nkoma bɛgye nkramfoɔ dwom aye tumi nyina ne w'Awurade Nyankopɔn wone nea wone na wote ase ampa nyame bi nka wo dadie aseda asɛ wo anɔpɛ yana nyame ase a wan ne yɛde aseda kɔma no ne o brother ɔdasane wotumi wu ɛporɔ kɔdɔtie mu no ɔno na wobu no suro no kyɛn Awurade Nyankopɔn ana Sabio ɛne wawieyɛ ɛnyɛ fɛ Oya dada nyame a akyirikyiri woyɛ onyame tie w'anim ne wakyi nyame biara nni hɔ ɔdoma nkoma yɛbɔ mmaniɛ eti papa yɛfrɛfrɛ w'abra ɔkatakyie bɛgye n'aseɛ ɔdoma nkoma bɛgye nkamfoɔ dwom aye tumi nyina ne w'Awurade Nyankopɔn wone nea wone na wote ase ampa nyame bi nka wo dadie aseda asɛ wo hallelujah seda sɛ Awurade ampa wo ayɛne de a yɛmfa mara nɔpɛ mehwehwɛ na miuya na wogyina sika nka ne aduane mfimfim mema m'ani so nkɔra o nyame egwama beautiful anɔpɛn wokum no Juda mu musuako jata no aye David ahene nyinaa mu no Yehowa deɛ odi nkunim no ɔhyatade ayu na ne nante sɛ yawa na nyiti sɛ jasrama na ne unyiti sɛ odwanyi fitaa nokwasɛm anɔpɛn nyame bɛnie na ne woyɛ wanwasɛ ɔhene ɛbɛyi wayo yɛbɛma wo soda ɛyɛ wan kora no ɔte sɛ no biara ni dabio ɛpuo yɛ anafo ɛtɔyɛ obiara ni dabida na ɛyɛ wan kora no te sɛ Nyankopɔn ototoro bonsu Nyankopɔn kanka bi Nyankopɔn we Yehowa obiara ni yes Lord so do akoma nyina ebe page okasiye a ko bɛyɛ wɔ abrabɔ mu nsɛnkyerɛni nokwasɛm wɔsen na de ba kopɛ ɛna wontumi nyama ne ho sɛ wobɛma ne ho so akamfo ne ho ɛno deɛ nyame ntumi nyɛ ɛti asɛme no mienu saa de kyeɛ bia yɛpagya Nyankopɔn din na yɛma ne din so yɛ no nkɛseɛ anɔpɛ minim deɛ ɛyɛ kɛseɛ wɔ wadwene 100.5 na minim deɛ wanya mu gyidi a wokoto sɔre no sɛ Awurade Nyankopɔn ɔbɔɔ ne soro ne n'asase no wama na anyɛ kɛseɛ a deɛ ɔde wo bɛto so biara no ɛni awieɛ de ma wo yɛwɔ nimdefoɔ ne atumidiefoɔ bebree bɛsene kɔ wɔde wɔn ho to wɔn ho soɔ no wɔantumi anyɛ yɛbɛtumi agye wɔn nkwa kairu sɛ nkwa a wɔ mu na yɛadom bi ɛna wɔ mu ti hwɛ sɛ wobɛyɛ na so aba mfa soɔ oh
Oya dada nyamia ufura chichiri na uye onyame Wanimni wachi nyami biara niwo Oduma ukuma ya bomra niye Pape ya frefre wabra Okatachie bejo nasiye Oduma ukuma bejo kamfo jum Aye Tumi nyina ni waradi nyankrupo Unine na otiasi ampa No kwasem Onyami binka o Debio Dadie asida so Sedanyina ye nyankopon ne di ampa RFM 100.5 Wayo totoro bonsu nyankropon Edimni na chi obi eni wo Yo Deye wakasama po asro chini nyina tienini Yo Deye wo mampo asro chini dino Didimu na ekamfo no a Edimni na chi obi eni wo Deye Lazarus ene naino a Oma nutumi bankwa mu bi mu no Jesus Yene nimni nechi obi eni ono na yesum no etifa wakumenyi na mbatera de mu odasani enye ohukokoti na nimni nechi obi arani otisano perfect It is somebody nyina beka home no dasani bia enso de na sidame nyamia ka papa me say adimonyam e ka wotina hingwa kokorokonu atumidie ayasoma no sono a otuna ni a obeshira no Ansha sitina mu dadwi umonyame sobo fise wa epia mayen Yankopon fatayo Atia sifu na be nyame aye Ani aye ania Atia sifu na be nyame ase Asama do aye bi aniwo Debio Ose ambofo mpimdu osoro Oni dio na yijumkwa Ambofo mpimpim osoro Oni dio aseda jumkwa Eti uti asiye wi nyami aye Anopen yenso nyami eni Tachura madabo jimi Yene mojadu mwafrisani ya Unkwenti uwade Enkwanti Owade obenyensu wenyensu Ye wonkwan ye wade No kwasem aba ye wonkwan ye wade wisdom ye jutum ye misra Bia na umusa nkwan wo no ebetumi ayade kase Shana so se nkwani ho a wonsu woni ho Usubi pa mesu onkwane mu Better for me go so I share a message now on Facebook RFM Ghana why Mekanka datie beboy Yehowa kama no dranka mfaso woni se mishami wakonfa dansidie ebeye dan na du wasumu ekawa no dro mensha konfo ena metase amitwe nyabi enim enonya kase rade din achamia ejuma se na nyina yeye onya ni wana madani odifuwe osuja ni pa na menya me hokani ade kwankwe nene tu atwa hallelujah mani na dani asumdie krata shemi na nyina yeye obonyi pa na mawa na sai ade kwankwe nene dani shiya sai wonkwa wade ade wonkwa wade tijidi na wonkwanti enkwanu nti wade yenyansu yo kwai wade anopai me mpai boni yo
die ma di se die ni say awo enya nkopono a Oshira obi ntumi no menno Oshira yenina mako Oma yenina ni daso Na onye yakoma so adema How be a one more you free Oma wadansi die o sorry emreimu Na onshira obi Amen Onye wakoma so adema Enkwenu ntima wabemu Yewadio Classic. Excellent. God bless you, brother.